media free the ebano ne wansa makonya nte ibre na medite enchira no na ya wode mabodini ka ho ase odi e mensa mo bi na ni mapotogasa nyae no tasa mo media niura ne yonko fanti media wansa mo ne sa mo na ase no wansa mo mani so ade efe eso so no unfortunately by and the to manso nti manso am beto mo is a credit na abo ampai na manso nti obia ntimi develop estate opeso ye macro na catch it's let me na timenya she na nimenya timenya na sabe de ready na to so na sabe aye nkai dum se tante hene kum nipa tutu ne na afri manhia ati adum kwantako kase wana ba ta sa mo hene ene ye mfase kan ne atu na sabe de kwa ene de develop na wo yes so na sabe yura ono so na mu banya mo na wo so insha be count mabunu na start ya o matititi Santimai ku ye Washington ku Antinota ku Antoma obu ku bebre de tachire wo mu ante amamre ne amane ne de yetuna so first time in the history Santimai friends in UK mami no bi na da omu sedai wo ema sabe mutu ya safre first in the history Roni ohu Asantini we try to proceed. Nam sa nhyiamu na asantefo akuakuo no amma sesei yekwa etimi hia bi a ofiri Kumasi na yepɛ no boy dey go ware me baya na omo nso so etimi ware which is picture na free mirror Asantini. Apart from that no we know bia asabe Asantini de ohyirawa na ohyira to bibia mu a na Asantini aye dane gold ama Santimanso TV yesomo sompa Ebamo akwa abadoa ba Asantemanso TV sene da bi esi yema mo no eye amamre ane amane na afenso ye de enchechere papa nso aka ho na ene de baabi a meduro no enya agrokora wankasa otia na se wuhu a wayem behyew pa ene yewura ba ko a yetutu ya namon anase ya ba ne naso ewa na hemfi enya agro eye yewura ne hojo yewura wayayemye yewura ti se oni de obia ejano no obia ni frafo nyina aniwa ebubafo nyina enan ana afenso ekunafo okunu ena ewisia papa enu nti no se yeka na bodine ne no ma waya yentumi enyaida na emom no aha no aya Asantemanso TV entime pa chaw enu ansa oba subscribe na afi wa share afi Facebook ana TikTok ho nyina no obohu ye kira kwan na bibia nso etumi ai kama enche mekomura ho na menimura enso akwa akotwetwe enkomo na onum se ya na edi dwumade bi se ya eyeden a aboafo ana ya na aso yasene eno nti no saa netie Siva Yemim Asekemim omo aso yasene kura chi se enye agro kura saa enso ana mepacho adabove still complex so aso yasene eno so enye agrokra na mimpese mepepre me ho na mi mabodin mimpese mepepre me ho na makasembe no wadaroma obuo eni de kwan so yenkwai dimachi na yenkokko de apagya patase na mene nana owo enkwatwetwe enkomo nana mpacha wadaroma wodihie wonana memoado. Yes, so. Nana mpacha opom kura ti sei ni. Emi adome ho ye. Eda nana no so ase. Da bia beto sa hoadi wo mu sei ya na chese enije aba papa. Nana wadaroma obuo ni enide kwan so enam yahwefo ene etiefo wadaroma wodi edisen. Medamase. Misa kwenya ya modeme ba Asantemanso TV ama sabe mabo me ho dabro ye frame na otimpie aben ya otoso biemu ya sabe me ya Santehene de brempom ya nso ne Santehene sasa mo penyini ntemo hana de enye kode patase ne frey kwanta patase kwanta patase ze kwanta hene sabe ya onena na boachi ya ni PC eneme ya sabe ode tire ha ma mi yakuma nyina se hene etna nyina se no ufasro wa pampatia bi o ne oni nyina se
say yenso so ye wo pata asiase me afo mienu na eja papa acha asase no de stress anten ya oche mu mai ani tie na na prebebre no na say won kwanta no munti no o bebre edin aye popular no na ya say ko de pata ase enche say mo moni so ade kakra say stadium no complex no enya ready ya nka ko de pata ase bi ya say oh me ko kwanta pata ase ya bia sante hene open source voice complex no say that pepe Rebecca Nana medasi na we de wada Roma emra wo kan o ka se wona oye otumfo sasamo hene panyin na mepa cha ose ye kasa eno no ase ne se me de yura sabe ne no yonko fanti me de wansam me ti sasamo na ase no wansam me de free de ja ebano ne wansam makonya ne Ibrena na medite friend saying enchira no a na ja wode mabodi ni ka ho ase wode men sam mo bi na ani ma potogasa nyae no sasa mo ene de saka ho atato no pa de yansam mo oh nana pia on kwaso na chese akonwa no eso pa we say ahemfo mebiri ena omo ba ya otumfo san bon mo de no na so wo de ne de yansam mo oh nyame insra me wura wada Roma emre ben ena obedi akonwa na odi akonwa kura no wanya mfie sen e wakonwa iso na me ba 2008 and que moi c'est un je me dis il fait donc c'est donc tu vois ya tu me dis il fait donc c'est senior no masi ko no ene modern ba obode ye den ke yesi otwedi ampo momo chese wo ma onye se ya ne yes enfie mebre enka ho fi se kunafo agya ane obia papa nana wada Roma mani nsan akunwen efi se wosan bae na otumfo wansa amobio no menim se akunyo bia no ya na ye wo ho entam wo ho ye wo ti se eni breda eni enoma eka ho nana mepa cho wada Roma eni obu eni de kwa so yesi edabidi eda efiada na no de chese ye ka de ya na chese asema bapa we pa cha eda efiada no ase ne se eda fiada no eye me nana ya ye friend okukwan ya odikan eda fiada no ye sabe ya reho eda ye kwasibroni etin ni esi sikadwa so na okope sikadwa echira kwan ti abrombonfo a ye won kwantapom ha de nyina bo sikadwa ho ban ni broni de besiani di ina nano sibroni chioka mirana sa da fiada no ite ebeye sabe yentam kesi da fiada de sabe bia be frafufu yenkwa de fratuntum da fiada ite yentam kesi pa ni da fiada sabe de sabe obi otna ona nan makonya so a sabe wode konkuden asante sabia ni wa sabi za mo penyini wanko bi nti broni de no ya sabi otehwe ya ansoro bi mu na sabi koma ne ye ntam kesia so ede ayaka dum kromo ha so ka fiada de ana tsa wanya abo akesia so na chese sa netie na wada Roma menum se ma mosom sikadwa kofi na mosom yewura no mukoduru
efikesie ma obiara wo abusua a odom obiara wo ahenie no baabi a wokɔ wada Roma akonya yi eye abusua ba akonya na wo se wokoduru manhia nso a ahemfo ni mu no ɛfa hefa na wɔso ye de ye aduanafo zasa mo no ye miensa so ye wada ntɛm na ye kuma ye aduanafo na ye wo pranko jase pranko ɛhɔ na ye som fititi na wana something dia to wana so jase pranko bitie ye miensa nyina ye wo pranko asa mo kuma no woni santase na den temo so ono so bom so ni se penye so so me wa na o mienu de o mu ye ayere nkonya sasante hene manu wo na me de nkwa na sabi mansa mo ni na mo hima Friday me de ha no me ne hima na ako so mo no ma me no na hwe oye nana moni adwuma nana wada Roma yenhwe obetena so no mfinhye be se edu ensiani wada Roma obefa akuri na nimpuntu otisen ana wada Roma afi se obaye no so impuntu dwuma ben ana afi nana waye any dey say oni so yeah so obusa question many swade effect as so unfortunately the buyer and the tall manson into manson the tall man is a great sabe na abo that buy he said bia na manson nti obia ntini in develop estate of person ye is a macro na catch see and see na ga ni akwanya na misra miwa ya say ma me de stadium ni see her asa ma me de mochre so esi for mo ha e go so ai guest house so for mo I say so me be vocational institute be or so trema buno so they sit to pan on the back and to quite sure be a bu champagne tie no e dan on no nyina esa so nka bakery shops nkwa unfortunately fine wine no any construction any jai mo go for now me adom na say inya bie stadium dia e be ye no so lo sabe say e ball na say ya to pano say obia be pe pano e shake kra enokore no dia fa ni aja mabunu so bia ya ice cream ke ye say o mo to an obia na bibi eti so because if you do say dey pa no aye me nya hwe because sabe manso na chechire achechire mensa ya na anu ya sabe you ma mi kwa say me ye tuma kakra me fa nhyɛ na ni nyamo so kasala no ke jira bia na meda se wada Roma sesi ase Mr. Buso enkrotuo ahe ene hye wahene yase enkrotuo 1 2 3 4 enum ewo painting sabe ye different na menu nyina say hin so different na sanwo from and so ye different na menu apanyina champagne so different and sabe ye wo bomb so and me for me sani nyina na sabe something de mai and esa wo friend say kokofu amankwa de nene se mo bantam won se ohima no be
nneɛma ho bi a yɛfa mo nti ka wei ho a ne nyinaa akɔyɛ oye nana wadaro mo mpren pii no ya na ensase ne bi wɔ hɔ a na mo ensase ne bi wɔ galamsey ho nsensɛm ya na mo sensase omo sensu wadaro ma wasase a wohwɛ so yi bibi sa ekoso wɔ baby ɛdeɛ sɛbe yɛdi nsuo ni na yɛnya hu bi sa sɛ nkɔla no yɛnte bia mpɔyɛ because adehye no mo field all the time every day adehye wɔ field nti yɛnya hu nya hint bi sɛ obi abɛhyɛ mpɔmɔ ɛna wɔyɛ saa adwumadie no ɛnka yɛbɛma aban afam sisi a yɛnya hu bi yɛbi wɔ so wɔn pɛ galamsey nti wɔn pɛ galamsey a ɛyɛ dɛn na esumati ha na mitumi allow sɛ nipa dasani ɛmfa m'akyi nkɔyɛ saa adwuma sɛbi me baa yi sɛbi kɔm ne me sum nananom kama nti da bia nso ma me nsa kɔm na no kama nya adeɛ a sɛbi mɛtena hɔ sɛ friend sɛ mɛma mɛntete galamsey ɛnko ɛne deɛ bi nsi da nana mo wanu hwɛn nana wada roma we de yɛmrɛ odwumadie no so dwumadie a wafa to ho so a ate sɛ enya agro kra na edurumre bi a obi bebusa sɛ dwumadie mebree ɛwɔ hɔ dwumadie mebree ɛwɔ hɔ ya ahemfo no ya omo ba omo fa to omo ɛho so wada roma ɛde ba ade nti ana wayɛ wadwen anaasɛ ɛyɛ wani so ade hu sɛ obewura sports no well eba here no mehu sɛ mabunu no na nanim ha yɛ park ti me tesro ana me hwɛ sɛ de nkwala no bobo na manage pa nti ma nya na so bi sɛ bete team no yɛ nkwala no modern mbo a omo bo sɛ sorry I practice baby ya na mshi baby we mesre mi wa na sabi ma me kwan dia atimi aye sports complex wa na sabi me dia show no nam aw ene de sɛ ma de ka to casual yes e be no ye na benefit the whole friends constituency no what and for had there na maybe nkwala no interco baba yara omunya accident fin no omunyina sabe obu no say ye bibi say si bantapo mu ha boa schools nketenketi primary schools ni na mo hyehyɛ area mo no ama sabe aban so anya ho mfaso sɛ eduru be time obi on be interco a so ba ko crowded pa o baba ya ebi a obetim sɛ mo southern center na mumra ha say it's a very beneficial ma ko ni nyina nti na ma yes ade nana medase na kyese nkoye sɛ obi nkwadwene sɛ sɛ mre die bɔbɔ de sika bam nti ene sɛ wodi sika hyema ɛyɛ den a won sabɛka nti na ebia na de na ne kyerɛ ya mfa sika sɛ na hyɛ ya dwene nkwala ne dachi na sabe yes the friends the sa no anamo sɛ nkwala no sabe ɛsɛ food ya pa na sabe prayer akwala no ni ball ba sabe sɛ obey recognize sɛ si ya no ka sɛ ya nkwala me ansamu na akodi friends amano no say dia bibi free mu aba me so bani nto so dia me akwala ne body mo so bo yiro ho bo a so parents benya kakra di ne sa te da bia encourage o mu say wo fruit dia pa me piam de yiro ho na bobo me me piam kakra wo bedru mountain top so how frequency na me dase na ebusa se adwuma no o sha asie no emre se ni ana mfie se ni ana da ben esi ano akoduru sen na time ben ene ye hwe ni mo so se e di ebebe wie okay ese ye sha asie mfie mienu na ben ne ma kra o kra sabe ya na ebi delay ncha
because the CI engineer no osusu amaye no enema se be o kan se ye nyan sa o de baba yara standard in the clan ma okay eti nam so ye se nyema no mbro baba yara so no je se akoka astoftof no kakra ene ya ena ikotu adut 54,000 Ghana cedis yeah ye sa small portion na mo hunu no so say be nko jan kan chira ban say melikoye omaya djuma eti fachemi that be the nature because me yero man kwasre no me anam se be ma ade eti dru ba bi na say ono so ba na me dia boni trim o say ene behind answer na what you so eti me dey me ma ade say me chira mi wura na o se me nya se na me nya eti me ye na say be dey ready na to so na say be aye nkai dum say santehene okum nipa otutu ne na afiri manhia ati adrum kwantako that's it wana man ba sa mo hene na man ba sa ni ene yem fasika ni atu that's a de kwa ko ene e development impie development ni de titriko na wo yes answer na sabe yewra ono so na mu banya mo na wo so insha be count na ma people yes so na one hwam na wadaroma adwuma yenwie de na obi babisa se esemre sen na pa na eko efesika semu this idea ya tra $500,000 wow the money nyina sugu so the aka ni de ne say etua ho duty ya bedu eti nyame pe na say no ba dia say is a investment there bear another $100,000 na metimi there we popular stance so na the shemubo say afisa sebrahano na popular stand na there na nina I already know my estimated blog I betu so eti your blog machine e betwa na almost started esia atwa ho esia so omo wia ni wi na just afi na friend say tracking no and it's all building that is all building asutef no pepe and that's a good one it's tracking no I'm say 8 tracks so okay then it's be twa ho esia ansan wal level ni mu nyina so that's a good concrete at the wire car park. It's a war she say 100 no say answer be a crabby to be about come na ama ye juma so sorry na me patcho na se wo wie pa capacity no ebese Kwame omuka say capacity say nkai 4,000 na wadaroma ya na mprempi obi di dwuma bi se ya ya na wonya aboafo bi se anye Ghana hakora mpo na amanone enso ya na wonya bi wadaroma adwuma di ya wudi efa wa nkasa wonua no ahemfo ene Ghana ha no mepacha o partnership bi anase amanone a omo boa eno ani madwuma ene sabe Europa or Damachia, they were supporting me. And I said, Inshra, in the free mirror, something. Apart from that, we know be here. So, as I be something, they will shower. Now, we shower. So, be here more, as I be, it's me, I done go that now. And one day, what then, in Shana or the Shana, that be my inspiration to move on. And say, we can do it. You need company power per se be a chain me a butcher company I was so yes I do a butcher company and I just say all the expenses go to them and na me dase wada roma ya na menum se opim so hui se wonya ahemfo bi ye etisemo ya enisuade mo boa ma santama ya koso a tembia ye wura na neje
na wo hu mu saa nso a wada Roma adenti na wo ya adie sei na wadi nka abɔ na mane wodi hyɛ na nimonyam na nampacha wada Roma wonti nkaduru baabi a wontumi kobusa nse miwura adwuma mi ya hye wɔ nimonyam o na ene wo so fa wade kakra bra The Ragajo is a wasro. Sabe unso areas on cotoperate there. The one also bay. Sabe wo ye ashere munya wo ye nso ashe ukro so ani. Eti oboa ho a oboa na mbomu no sabe sabia big companies be they say Angel Kwame despite no mo na se sabe omo hu se omo de omo products we betimi abe support wa sabe de na sabe ko ani eti ewie kra na sabe etimi de plastic no ba akoto the company the donated by Dear Angel and now donated by friends special ice and na just say omo products na wo ton kwa wo so that's it then so create sales ma wo mo na we de wada Roma medase na ye ba ye se kurum ha nyina omanfo yi omunyina boje wo so we kwa mete se obi kwa ka na ye besum wewu na ba bia obefa bia na obohu se manfo edi wati na ehinta sema na se suma se mpa ebo mu ne se so MC cultural is born ye di nipa ne chichere ya mai na sabe wo be frɛ hinkwa wo betia no bekasa wojina haya isa sabia obekɔ na di ama akola no na jina be he ne di no ma wo your friend he be friend bi akojo na se pa no ko menana bam ra na ko to ade ma rather than say obi jira say Kwame wo hawa kuma ni no ame na kire me say o say nanti ne ko ho a o tu sa no mo na ko no ho na oni akwara ne kasa sabi akwara no so ni emu nhye no so mo nya tema bi odo bi ama sa na me dia kire ekrom akwara do a sabi enyanka e home children's home I support to every year omo eti omo school fees so omo don't count in omo asabi e omo go go abroad nyina yes sabi ma I reshemu ma mabunu na kana se omo so besom sa wo suma so pa epian ya fire sa mo apampa ma wo dina bia wo tie so that it enkwala omo ha no bi no benefit kama because we say anka echina mekwa abrochire wa say kanumre enye program ya ma bie friends anumui na ma friend kwala o nyina ya pekale po bi obi asa wow I don't know weninka beka ranti to say no yen ti enya wonwa say kwala ni di mo dance say we say because me dey odo na titi wo na sre promo hin say onozo for odo entity onozo dey na dachi obi nim do besa hwamu yes am kwala na uso masin dachi na ba kwa be minister na president so kai say hey ina na bi na obo ama me say etimi so min ko say o mi ko min ko say eso o say chinya da ho na better friend and na ye ni ekwesi da won kra nyina na sabi ye nu ya ye ni yo aja opinu so da Roma and ye sports complex ye airport amai abeka gira sabi no say airport pa international ba ha gabi si dancing kra so pa fa chim na wa badu mas na aja o ka be fara ko fie but say ya abasa ye betra musa nana medase na wada Roma we de mamusa ye ba edwumade wudie ni nyina no emema no ehu se emema no ho wom ekoba sa na ema no so won nchen ya no mbusa enemre so no
bɔɔbɔ no ɛne deɛ ɛkɔ ne nyinaa no ɛmaa nso tumi bɔ bi ɛmaa nso ɛbɔ bi wadaworoma ɛmaa nso bɔɔbɔ ho asɛm nso no sɛ ne teɛ ɛsɛ deɛ menya nwene ɛno ho na menim sɛ yɛnya wie complex no deɛ ɛnyɛ me mpo na mɛfɔm wo mu abɛfɔm because nahu sɛ me coach no ne me managers no ɔmo yɛ very aggressive na ɛnɛ nso so maa football no abɛyɛ popular so wode nana menim sɛ woabrɛ na masɛm baako ɛtwa toɔ nana menim sɛ nimdie mu no na ɔyɛ accountant yɛ a watena amanɔne a yɛ sɛ sɛ mmerɛ mu ne wokɛsɛ nso wo saa yɛ successful businessman paa yɛ ɔnwuma no bi koraa wɔ North America yɛ mmɔkɔla Africa supermarket ne nyinaa yɛ wo dea ɛwɔ America hɔ wadaworoma obi bɛbusa sɛ sɛ yɛhwɛ dwumadi a wodie nyinaa ɛne ahofama a ɛsisi a no wɔsɛ firi hɔ wabɛtena ha na wobɛsom ɔpemsoɔ ne sikadwa kofi a mepaakyɛ wadaworoma afutuo bɛn ɛna wɔde ma asantefoɔ mɛbu na ɔmo hɔ ɔmo anya sika a anaasɛ ɔmo toto asante mamammerɛ ase well so far deɛ friends mabu na ɔwɔ no ɛno nti na yɛwura apene so a mabunu no astarte a wɔmatetetete asanteman kuo ahodoɔ yɛwɔ Ashton kuo Fantinota kuo Bantoma ɔmu kuo bebree yɛ ahyɛ sɛ yɛde kyerɛkyerɛ wɔn mu asante amammerɛ ne amane ɛti ɛno deɛ ɛtumi adi ho adanseɛ sɛ yɛ amammerɛ ne amane no deɛ yɛtutu no ase wɔ nkɔraa no boa ama sɛbe ama yɛ mma no yɛ nananom nso ɛsua ɛyɛ wɔ mu fɛ first time in the history asanteman friends in UK ɛyɛ a mmaa mmienu bi na daa no ɔmo ɛyɛ ɔsidaeɛ wɔ hɔ ɛma sɛbe ɔmo to yɛn nsa frɛ ɔpemsoɔ ɛyɛ first in the history Broni ohu asantene a sɛbe otwa no prose ɛfiri sɛ adeɛ a ɛbɛyɛyɛ no ɛyɛ sonko so ɛti saa no sɛ mmaa no koraa bɛdi ho adeɛ danseɛ sɛbe yɛ mma no ɔmo feel sɛ yɛgyae wɔ mu saa yɛnka wɔn mmom nti yɛ na ɔmo akɔwareware manfrafo na nam saa nhyiamu no asantefoɔ akuakuo no ɛyɛ no nti ama seesei no yɛkɔ a yɛtumi hyia bi a ofiri Kumasi a na yɛpɛ no already nka wɔware me bɛyɛ na ɔmo nso so ɛtumi ɛwareware which is better very good nti saa deɛ no a sɛbe friends ɔhema no ɔwɔ UK no ɔɔyɛ no ɛyɛ adeɛ pɔpɔpɔ yɛkɔyɛɛ naano yi ɔsɛ nkwaraa no abɛdi adanse sɛ ɔkɔɛ no ɔkɔhyia beautiful princess bi ɔnim sɛ ɔyɛ Ghana ni sɛ ɔne ne kasaeɛ no saa ofiri kokofu ha ya ofiri ne maame ɛyɛ sɛ asesa ɔnya Ghana ni ne na atwam pa ɛza da tie nti ɛyɛ so na hu sɛ yɛn America nso so saa na ahemfo no nyinaa ɔmo yɛ ɔmo kyerɛ amammerɛ no kama ama sɛbe kɔmi kɔ so saa ne tie nana mɛda ase na wei deɛ kakra bi wankasa wo nuanom a ɔmo yɛ ahemfo sɛ yɛka sɛ wo kasa yi koraa no ɔmo wɔ ama no ne koraa mo nhwɛ wɔdɔ ne nneɛma a ɔmo kyerɛ wɔ hɔ nanso no yɛwɔ ahemfofoɔ ne bi wɔ hɔ a ɔmo te sikadwa kofi naase wɔ asanteman mu ɔmo te ɔpemsoɔ naase nso wobɛhwɛ ne ɔmo ho nsɛm bebree ɛdeɛ bɛyɛ futu ɛna ɔde ma wo nua well ɛne deɛ ano si suma so mentimi nka bebree ɛne sɛ mentimi nkɔdi ɔno no akɔnya na menim ne fie asɛm kwan koraa a ɔde fa so a ɔde di akɔnya menni so na medeɛ me sɛ manhyia deɛ ɛyɛ the highest university yɛn nyinaa kɔ a yɛkɔsua deɛ the highest university wokɔsua deɛ adeɛ na wosua no wobaa na wabɛjɔto no down na wosua da bia na wosua na wode kyerɛ nkɔnyasofoɔ no ɔmo so wosua so ɛno na mɛtumi aka me deɛ a mɛhunu ne deɛ mɛyɛ na mɛtumi aka me ho asɛm na deɛ me nuanom yɛ deɛ
sɛbe mentumi ɛnka me nuanom akyirɛ asɛm obiara sɛbe obiara kɔ sukuu no bi ɛti sukuu hɔ na ɔmokɔ no obiara asua amammerɛ ne amanneɛ yi ɛwɔ manhyia hɔ Nana meda ase na ɛba aduanasɛm mu a yɛa ɛte sɛ ɛsom nyahene sɛ aduana piesie ɛne ɛsom nyahene nana ɛhɔ no saa amammerɛ ne abakwasɛm no ɔhɔ kakra na ɛte sɛ well sɛ wonu sɛ aduana piesie wofiri Asantuma so muhudin kora da mo so sɛ aseɛ no Asantuma so ɛhɔ na ofiri yɛdeɛ deɛ ɛbɛtoo yɛyɛ nananom sɛ aduanafoɔ nyinaa afiri Asantuma so ɛne epiepie firi fam nti wo ne hwan na wokɔ challenge saa deɛ ɛna woduro asunya nso a yɛahyɛ baabi nso sɛ ha ne Asantuma so ha deɛ nananom yɛ de epiepie firi eti ɛhɔ no yɛyɛ amammerɛ sunsum bi wɔ hɔ eti me sɛ bɛfiri de nkyerɛ no baeɛ koraa no a yɛnhwɛ sɛ mase firi hɔ ɛne yɛ travel kɔɔ de nkyerɛ. There was once upon a time na de nkyerɛ was the warlords ɛna sɛbe ebirikɔmfoɔ ne sɛbe yɛn nyinaa yɛwura mpanimfoɔ ɛbaeɛ a mo bɛ ma Asante gyina yie yɛsɛ gyina yie no bebree migrated from that place no ɛbaeɛ bɛdɔn yɛwura so tuma yɛwura nso mu yɛ bi mo saa na de ne ti nti me deɛ me nuanom yɛ deɛ mentumi nka nim nneɛma ɔmo yɛ me nuanom bebree yɛ nneɛma akɛseɛ so nti me ma ɔmɛbɔ wɔn aba so sɛ bebree wɔ hɔ a ɔmo ne challenges biara a ɔmo face wɔ wɔn kurom sɛdeɛ yɛn face wɔ ha sɛ ɛbaeɛ na sɛbe na manson biara na ha deɛ a ɛne nkarakara sure sɛ that 16 years nka ha ayɛ krabɛhwɛ paa so but ɛbaeɛ no na yɛn nananom aborɔborɔ manson nso agu hɔ ne nyinaa nso sɛ wonya abotrɛ na sɛbe yɛwura botrɛ so na ɛda a wobɛduru soɔ no na waka ɔka ma wa na sɛbe ne nyinaa bɛyɛ wo deɛ afei na wato a ɛmfrɛ sɛ development no watoa so na ɛma nkuro so atrɛ Nana mɛda ase na ɛyɛ den a menim sɛ wowɔ futuo kakra bi de ma yɛn nyinaa ɔmabu no mmeranteɛ ne wo kunu asɛm kakra bɛka twa toɔ ma mɛka twa toɔ a ne sɛ obiara ɛmfa JF Kennedy futuo a ɔde ma wiase ɔsɛ wokɔtena obi man so anaa yɛwo na sɛ woyɛ kuro ba sɛ bɛyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ aboa kuro na ntena hɔ ma kuro no ɛditati nkyerɛ sɛ kɔyɛ wei anaa sɛ wokɔtɔn kuro no sɛ asena de ayɛ bi ba wo no deɛ wobɛtumi ayɛ ama no ayɛ nkaa dum ama wɔn ɛne na sɛ yɛ nti bɛyɛ saa philosophy no ɛne na da biara ɛkuta me so hyɛ me nuanom nyinaa sɛ deɛ ɔno wobɛtumi ayɛ aboa ama ne kuro atu mpɔn ɔnyɛ no ɔntwɛn sɛ broni bi ba bɛyɛ ama there are so many ways sɛbe wobɛtumi de aresi fans sɛbe wobɛtumi atena akonnwa so ne de kuro bi te sɛ yɛmfa ne sɛ Atasoma so yɛ example so yɛwɔ kuro dadaa wɔ hɔ so ɛna ɔwɔ Asantuma so associations a ɔmo wɔ bi Orlando ne bi so wɔ US wotumi bɔ dawuro ha yɛbɛsɛ esi wei si a momɛboa yɛ ɔmo nso atoto yɛ anaase mo mɛboa saa na adeɛ no te eti no me deɛ menim sɛ nananom bebree ɔmo ɛyɛ nneɛma soronko ɛwɔ ɔmo kurom I'm saying we see a chinya with that. So another tough. And then I'm very proud of the typical Ashanti young men. So because could be a could for why? Because when you say kuntun shaya, ija never come. So the name I met here say, na say name I be free mudia. The name be free one now. No quite be free. Na he ne better than. And yes, a must be.
young men ne nyinaa yere yɛ ho ɛyɛ development ɔmo kuro. I'm very proud of them. Nana wada mo ɛbɛda ase ɛne ɔmra ɔgyeeɛ na ɔne Asantema so TV nso ɛtwetwe nkɔmmɔ nam nim sɛ ɛyɛ den a ɛmrɛ kɔ no manager ɛne mpanyinfoɔ aka no ɔmo sɛ ɔmo nyinaa bɛhu sɛ deɛ ɛbɛyɛ bɛfa so ne nso yɛtumi abɔ nimapa wudie no ho nso dewuro ɛwɔ Asantema so TV anɔpa awia ɛne anwummerɛ na ama mpuntuo ne biribiara so atumi akɔ so kama ana ɛdas na sɛ mogye brɛ na mohwɛ Asantema so TV na yɛne Nana Sasamɔ hene panyini otumfoɔ yes ɔsom otumfoɔ ɛna ase ɛno atwetwe nkɔmmɔ ma biribiara so atum ayɛ kama nti yɛbɛda mpanyinfoɔ no nyinaa ase na yɛada Nana mpanyinfoɔ ne wɔn ɛsom no ɛfiri sɛ mpanyinfoɔ no amoa Nana ɛne so ade hu ne nyinaa no ɛbɛyɛ den pa ɛno nti no nkyirima nyinaa no yɛmfa mpaebɔ ɛnta Nana akyi yɛnsrɛ nyame ahoɔden ɛmfama no na yɛnsrɛ nananom nso ɛho bambɔ baabi a ɔbɛfa biara no na afei nyame ɛma ne nyinkyerɛ paa na ɛnɔma da na akoma so ne nyinaa so ɛmra yɛda mpanyinfoɔ nyinaa ase sɛ yɛbaa mo nso magye yɛfɛ so meda manager Morgan so ase panyi kakra na afei nso mɛtwɔman mo nyinaa yɛda mo ase yakra mo Asantema so TV, yɛsom mo so mpa.